Hallelujah. And from the history unity na wasori na wanamonso. Yetu tumedi na se rodinsa. Oye alpha mi omega lankopon. Mwedi bia udi kaino. Ye onkulidi. Because we go pai. Oye ni other was the show again in one young people. What's up, see? Unipa, it me, a CNC or Conda, and so well ready, and couldn't be a woman say. I have no concept, say, when now from the Oma a die to see one year, and so you didn't say well ready, or Quenya and Amaya Yasa Quenya, and Pine. We didn't know what you went here. Efa egwa na efa tsena dwumadie eti e pretumi biara ene edinaye boni biara ase ejai adofo a ewo echichiri ni benche ehye wonsa serade di wonanimu kan ji won tata ebeduro asundie papa brewie bi na wo konso afa won kwasundie adwumadie yi ewie mudie ehye wo awrade woni munyam. Our Papa Jesus Christ, Amen. And Israel. Let us catch up with me.
Mijana metia na mijama ejapo. Mika ejapo rana mika ya papa wati efie ewo bokro. Eno awati mika joni adeti wati aso di achire. Ema me ya mansa de mata ni mafodini obishana. Di ewiani epona sora no bai na ne entrance. Wodi na ji ejai. So by one and 100 ezi mame ya mansa so ibinka jamra ene mani nyina yebeje enti aka cha japoro senya meshi
Obie. Beja dama minua penny sister Fia. Fike siem sana meka nipa nyina be hu no. Ye nyina ye sister no. Ya san ye maame. Ye nyina ye fike siem. Sani ye sister Fia e kasa je maame ya mansa. Eni nua afasi ni wokuno. Eni obushoni wasema ni mbodi because ye nyina ye obushafo. Osi biti Ghana. Ento ariwa ni wae. Na chance Yesu ama nkonye gbe wode ma me ama ko so afra ma kasisa ani akoma do service e be die ti dance yo me say that be me drama sister ama me say drama sister ama pia sani okasa chen mama ya mansa ti eni woku eni anu ni abisua nyina 50 Ghana o se ento abisua ya wo ye fa emwa me ba no eye enwoka ebe je nti ya dance yo mama nsa one unia jamra eni bi a great send him fear for driver any sister brother come home and no na babego and say no one shame to the japoro ne papi o tie no mu nyina babego send no also ekasa je we so 100 Ghana cedis o see esi ma me no ne abusu aka nyina so na me nhyira wo esi okrona enso man sheshe ti kabo na ntimi anye enso kabo ma iskapa amodi abanya sapitwa we mayan ani ni pupu onso so mo baya onso ge o 100 Ghana esi yo jamra ne amansane agobi ni abusuan nyina so pa to mo babo ense na abusuan si nyame nhyira
ebi nka Mr. Kodo, ebi nka Brakodo, abusua masi ni kumafo ni abusua nyina na yɛmfanta ne ba ne nkonnwa ewufo yɛbɛyi nti Mr. Ato Kwame nyame ɔnhyɛ ɛnan mu nyame hyɛ wo paa. Afrakuma Benai, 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 Afrakuma Benai. Afrakuma Benai, Afrakuma Benai, Afrakuma Benai, Afrakuma Mike.
Ebi abɛnte ayɛtu. Ebi abayira ni ntu. Ebi abayira ayɛtu. Oni kɔkɔjɛ fɔmu rɛdiɛ ɔsanko. Oni kɔkɔjɛ fɔmu ɔsanko. Obi abɛwu ɔlɔbɛ. Obi abɛ. Obi abɛ. Obi abɛ. Obi abɛ. Ɛna na mɛ di ɛkpa yi. Akyina wa di ɛna. Obi abɛ. Akyina wa di ɛna. Obi abɛ. Obi abɛ. Obi abɛ. Obi abɛ. Sunday, yeah, Papa, and say, and share at the same about now on maybe some council. And the Sunday said a part of her. Now, Mama, is what say. Say, I say a part of her. Afena me wo,
Ayana bukuma mwona. Ayana ni ayana. Yenye nja. Yamaso zeye. Yamaso. Udera nje maso zeye. Ono na kurona. Ewu achidi yeso. Akonfo. Mami afunai. Mami. Yes, sir. Before you get here, Boga, what's another tabi? Baba dear, Mami TV, yes, sir. Mami, aye, Deni. Mami, aye, Deni. Mami, aye, Deni. Mami, Deni. Aji mami, Deni. Okay, talk now, Deni. I'm going to Deni. Oburuwaye, Deni. Fire.
Yo, mini apasti, uniura, ene anole man for farmer. Mijna mana ade. Me ka sala mfoti uno. Oso ofi tamaton ene ebria. Enya be se wada obrodi ache ni merebi. Ena okọ kwanso. Sene ye na ye ba adwani adweban a. Onti min tantama. Na wan to kra e wo ne ahomatrofo so esa no wan cheso. Enti obaya wasine nsuo sika wo 200 Ghana ensi unu graso ne bi ka abusua kae na nyame onhyada na wo ehira abusua da wasipa yo santi atwa eche enya bi se mani gamra ne ba ene na se ene na nam ena ato santi a omo ba chia abusu ya me hira mu pa
Yes, sir. Yes, sir. Thank you, Lord. Sikido. I'm
ɛne ne maame ɛne ne nuaba ɛna ato sante a ɔmo ba abɛkyia abusua yɛda mo ase ɛma mo akɔ aba. Any day so I really hope you know obi bread. Menu ya be me 100 cities say ya for months. Wanya need wanya we na so adansi eti. E be say ka mo obi ya wa say sika odi jaye. E dey two abusua e was ya for months. E di adansi eti. E dey ma abusua for. E da mas.
Westy. The Channel Governor, Ecosilio, Yo, abusuafo me macho me say money dey e kasa kakra. Mr. Kujo, one of wife mo fa masom family. Me Mr. Ochi, the teacher man ma fam atumenu. One na wo fa asefo. Woni mo bojan e wo no, ayemo bo anofo. Omso ba ya, eno omo ba na so bibinti. Wa wani tue o mantimi anye o ma sede. Ene trend organizing. What the budget what they are near the swap of banana 3 million. Ensi uswe na nka yire. Nebinka na na ku ayame amema. Ene ya bushie nya ye be enti aka che Mr. Oche. Ene ninu ya ma na offer. Nyame o sha on papa. Na me wala ni so me jira na me say jira ma ati si fikesie ma bosi akosu chon me chon to ma me jira na me jira ma sisi wasi me ka say etimigasia na abehu wasi na munya na muhia adwuma enra nyomba ye nya na wo hye anopa ne na wasi na won ye ni nua pa no to no ko ate no esa be ka bibi a kiro oso ba ya 200 Ghana cedis ma fosi oni me nana kujo ane me ma me akua ane no ya mansa abusham ka se mobodi ya me yamfonso wasi munyina onyi twinye ado yamfa emwa me ba no enkono asisa yebedi enti timigas nyame onjira wo papa.
ɛyɛ mmea ne nea bɛyɛ ma si man ɔne waa na te baabi a wotie yi ɔte wɔ baayɛ a ɔnto so deɛ ɛbɛbɛ a sɛ kɔɛ wɔ sɛ wɔne tua sɛ ɔnso ne nua ɛfiri sɛdeɛ yɛde bɛyɛ nso afiri mu nanso aka biribi ase ho a na wanyɛ adeɛ ɔse titi Ghana yɛmfa ntɔturo nso awɔ ɛbɛyɛ ti wokɔ akaka nua si man sɛ asafo ade ɔgyina no papaa. So me who says stars, that no can alone. Stars to be brave, me bani for. I get affiliation, money na TV as ababa. Make my the woman. I TV do life. If you want that, me may be chair stars young. Just me a chair. Stars even a chair. But mama find the money. Mama you are also. That's a blessing. I start to patrol this. Senior Malela, hey. Masaka, why have me one tell me to me? Baby, and I want it. Don't die spontaneous. What was Tom said, Timmy, now want to. Any other, you gun to say, near water, and don't die spontaneous. Yeah, only say. Baby, enough for Yamisha Moati. Yamisha Mopa. Baby, enough for the say. Plus one, hey, and Yaka Mona, two. Yamisha.
Equatorial Vijan, and I'm a Tiana, Miss Software, or say Junior, or then a year of 4, or Mona Chairman, Yafama, Yakasa Chairman first. Any also, over here, I'm all for say, and on bar and enough for me. A Tomokuta 200 Ghana cities. Esi mame for this way. They been coming and I could do. Any Belgia, any of the Siaka, a vacancy, a catcher's officer, and I may wish our papa. So, my dear, mammy, Papa, see, enemy Papa, could me back me, mamma, I will put say, I will tell Mammy Portia. Mamma, dear, me, a carry or so about here on a brand for months, I'm going back, it's nearly another way. That was it, I will be so mobility money. It's an opinion when one is a Punya command. A 3-year-old Ghana, a sea of Papa, family, a child of family, and a sister Punya, I will put a dear fan. However, Yami, O child of Papa. I don't know.
ɛna ɛyɛ nkɛtɛ ti kwakwa yɛbɔ busua nyinaa yɛkɔ yɛmaame a akakɔ akɔ ne mpɔmpɔ yɛmaame ne ɛma ahyɛ no ɔrade ɛsoɔ no yɛpapa dɔkala nkoro no akakoro yɛbɛsiama yabusuafo yi abɛkasa awie egyina saa kwan yi so egyina abusuafo anan ne nyinaa nam yɛaseda ayɛyie ne di ɛne nkamfo ɛne yɛbaa so awɔ asamos nokuro ne nyame animi yɛn sɔfo a wɔda so yɛ no yɛ dansefoɔ si yɛhyira mo papa ne nhyira deɛ asafo ade nsɛm ɛne wɔ ɔde ɔhyira abɔno bi ɛmata ho ɔno a ɔhyira no ɔnkɔ so a ama mo leader no ɛnyɛ nhyira ɛmpa ne bi nka abusua ne nyina nyame nhyira mo papaapa yɛtoa so ɛwɔ nsabɔ bi mepakyɛ megyina ha bie mu a na megyina ama mea me bra yɛabaa ɛyere deɛ ɔfɛ ne mister na me deɛ mefɛ ne yɛabaa because meyɛ panin kyerɛ no ɛyere deɛ ɔfɛ ne mister mɛgyina fini sɛdeɛ ɔkasa kyerɛ ɔno a ne maame gyammerɛ a ɛne ne maame yɛ amansa ɛne yɛ nua fɔsi bi akɔɔke ɛne yɛ nuanom nyinaa fi apɔma ne ne akɔso afra mɛkase ɔno ɔyɛ ɔsomo memenda eti no a yɛ ŋun a na nyɛ bɔ apayɔ so wɔyi n'ani anaa wɔkɔ adwuma na emu ɔyɛ gyina mu na wɔbɔ mpa yɛ ma yɛ ɛwɔ didi ti na sɛ ɔbaayɛ a ɔne me yɛ fo ɛne me a me name baafra ɔsɔ mbaayɛ a ɔmo kuta 150 Ghana cedis tete hɔ deɛ ne 1.5 esi ne maame gyamara aso ɛ na nka maa fɔ si ne okunu ne maame yɛ amansa ɛne abusua aka ne nyinaa yɛbɛgye nti edi kaka kyɛ me bra yaw ɛne ne yere ɛne me a me name sɛ nyame ɔnhyira wo papaapa yo megyina ma ante ben ɛne ɔbaaya ante ben ɛne ɔbaaya ɔmo ka kyerɛ ma ɛna me nua ɛgyina n'akyi a ɔka kyerɛ me ante bɛn ne ɔbaayɛ a ɔmo sɔ mo baayɛ a maafɔ si ɔne me ame maame akua ɛne ne papa ne abusua ne nyinaa ɔmo kuta Ghana cedis esi maafɔ si so ɛne abusua nti maka kyɛ nipa nyinaa akonta sɛ nyame nhyira no abusuafo ebi na atosanta yɛkyɛ pato abusuafo yɛ mama kwaba
Me ba cho me jina ha na me tia na me jina ma masa ya. Bravo do me de sana me frɛ wo pa cho Fason FM. Masa ya ye so spray car. And say was ensi so. Na nka bra kudo ne na yire. Ene abuhwe nyina 200 Ghana. Asi ya fasisa ya mba ne nkonya. Ebe di enti ya dansi. Bravo do ya me yampa no ne na nasi. Pa cho. Yo, Baba, I am your name, Star Post, or yet the four. Only animal and a Casacho on some of 200 Ghana. The science are supposed to cry, see a year just here, what's your bread? Like I science, I would get like a child, what you have to do. I had the Yamisha, and the animal Yamisha, Papa, Yamaba Yama Braco, and a Braco, and the animal Yamisha. Papa, my boy, somebody, my young man, you say, my first tea, only men and I could do. Yasina me carve una ya grandma. Wa grandma, I think them was an obi afreno. Also by a con one another for me. Cabrewa, for Jerry and so. Until my baby saying, Sana uncle, the 100 Ghana cities, and see over any close to it. Now you're fast son and an uncle. Grandma, Yamisha, why? Ishra. Twas no be a man. Ago.